Something penifo say ye ni fam ne ye de asutie wan so wo America abonten so emra yewura ebebe pie mu e wo America bosua e wo mu e de to so mensa aye nyina kwaje yewura baba ohwe dwumadi say ye call Memphis yapomu kasa ene na no kasa ni nyansa oda na di e wo ho na wo hwe na wo dan so said ye nhyehyɛ ene said ye bibia call so ma ye de ye go kwen eche Memphis City na hwe ne adwabo ayada amane ni amamra dia ne se wani na ense o ka kire wankasa wo hwe dwumadi ayede a wankasa hu sa ye Memphis International Festival no maboabo mo ayede e de ahia help him so ne kra ne bebusa se wo hwe animonyam aba ama Ghana ama West Africa ebi akaye no ye expect say after Memphis 2022 bibi foforo beba na ya de eniama ya hyehyɛ de agu akwan mu de bebre ya ni yewura eba be wie sa adwumadi ewe no yeri nsuo nya no yede beba o hwɛ said the Memphis International Festival said the omoda amane ni amamra de na hwɛ said the Asanteman so wa amane ni amamra se ya kan bo ma yewura na nkasa etu na numutuo epese ono ye de eye collaboration ne de eno no boa ama ye de ye pagya amane ni amamra mu. That's your dad, Papa.